Me din de Pauline Okraku. Ɛyɛ Nana Ansah Datebea the first, Mampɔn Twafo Hemmea, ɔsan yɛ Bisaase Hemmea. Ɔda mmea kuw no nyinaa ano. Ɔde n'ano di sɛm hyɛɛ m'ano se, memmra mmɛhwɛ dwumadi a ɛnɛ da yi wɔbɛdi wɔ Bisaase ne man so. Memmra mmɛhwɛ, maba, mabɛhwɛ biribiara. Mmerewa atia no wɔbae kama. Dwumadi no nyinaa yɛde hyɛ ase bɛyɛ 11 o'clock. Afei na yɛawie. Yɛagya wɔn kwan. Nea yɛbɛka ne sɛ, dwumadi a ɔde maa yɛn no, yɛadi ama no biribiara ayɛ fɛfɛɛfɛ. Yɛda no ase, Nyame nhyira no. Sɛ afedan si saa bere bio mu no, ne yɛda so te nkwa mu na ɔno nso te nkwa mu a, na wayɛ nea ɛbɛboro so saa. Yɛnim sɛ wabɔ ka. Nyankopɔn nhyɛ n'anan mu. Na baabi biara a ɔkɔnya sika no fii na ɔde bɛyɛ saa dwumadi anwanwadeɛ yi. Na ɛnkɔ so daa saa. Ne nkwa so o, ne nkwa so daa. Yɛma no ha. Yɛma no ha. Wɔgye yɛn abra o. Sɛ yɛyɛ abra nananom, yɛda no ase. Mepa wo kyɛw, yɛfrɛ me Afua Ayaw. Meyɛ Bisaase widow, meyɛ wɔn organizer. Na meyɛ organizer a meboaboa mmerewa mmerewa no ano. Na Nanabea ayɛ ade kɛse ama yɛn nnɛ a yɛdwene ho koraa a, yɛnwia ase te. Na yɛnsusuw saa mpo, yɛnim sɛ saa mpo bi yɛn so ebi bɛso yɛn so. Nanso yɛnam Nanabea ansaa so nti nnɛ wakyekyɛ ma ebi aso yɛn so. Nti na yɛka kyerɛ Nanabea sɛ Nyame nhyira no o. Nyankopɔn nhyira no. Ohinti wanya sika. Ɔda no ɔso daeɛ a ɛmmerɛ mu. Ma ne daeɛ so mmerɛ mu. Wɔntutu n'anammɔn nsisi yie. Baabiara a ɔbɛfa biara no, Nana Ahemmea, Nyame nhyira no. Ɔntu n'anammɔn nsi yie. Yɛda no ase sɛ mmere biara mu ɔbɛkae yɛn. Ɔkae yɛn wɔ daeɛso mu, ɔnkae yɛn wɔ anigye so, ɔnkae yɛn wɔ awerɛhoɔ mu mpo a, ɔmma ne werɛ mfi yɛn. Ɔnkae yɛn sɛ ɔgyaw ne nsia ne n'akunafo bi wɔ Mampɔn kurom a wasusuw sɛ ɔbɛboa wɔn. Yɛwɔ gyidi ma no nso sɛ nea ɛwɔ n'ani so no, obetumi ayɛ ama no aboro so. Yɛda no ase. Nyame nhyira no. Yɛfrɛ me Rita. Megyina ha megyina ha wɔ Widow Charity. Ɛyɛ kuw a Nana Hemaa a ɔgyina ma Bisaseman kuw a watew a ɔde boa akunafo ne mmerewatia a ɛwɔ borɔn no mu. Ɛyɛ ani so pii. Afe adu Nana Hembea wakae yɛn. Wayɛ ade fɛɛfɛ ama yɛn. Yɛn ani sɔ pii. Nti megyina ha yɛda no ase. Me werɛ afi, ɔse wo werɛ afi na ɔsan kɔfa wɔ nkyi. Meyɛ vice president ɛma Widow Charity. Meda mo ase. Na ɛnɛ akunafo no wɔbaeɛ a nea moka nea Nanabea wɔde ma wɔn na wɔfele dɛn? Oh, ɛyɛ wɔn dɛ pii. Wɔn ani sɔe. Esiane sɛ ebi mmaa saa da. Yɛnyɛ ebi saa da. Nti ɛyɛ wɔn ani gye sɛ aba saa. Nti dɛn na bɛka kyerɛ akunafoɔ a ɛwɔ Bisaase anaa mmabaa ne mmeranteɛ obi a ɛwɔ Bisaase nyinaa? Nea mɛka ne sɛ, ɛyɛ kuw a ɛyɛ ade papa a ɔde aba. Nti yɛnsom yɛn ni yie na nso afoforo bi so. Nso meda ase.